abusanfo aha balana na balana no ewo nsuta kwaman beposo mensinimana se constituency ewa santimantem ha na breka krani ena yate se omo ha hodo kro im titiriu omo suku sem ekofom goa na egu afei omo kire se asetenemu enema bebre ene wo ha omo besre se mpanyifo mrem eno nti na yete na etu anamo se ye bakro imu na ya behia mpanyifo okro imu ene omanfo de din komo ne bisa ma de kode pote koso okro imu ufri ha eko nsuta bese almost 50 miles na chese mu wapa eno nti emwa bia so mu hia se nke baha na hasetena no ene makoyima wom no enya de mo ensaka ede nti ena aba na sa eno nti ne abaha na ene mpanyifo ba hwe nkomo na ibisa wom ne ekoso medinde kwabena kire Martin Ado opimso radio opimso TV yene mpanyifo twetwe nkomo na yenhwe ne ekoso kremu ankasa ma me mbacho udinde sen medine mome ni mome watna ha chekakra be sen di be sen be mfie duen okay aha setna tsen aha sta ya nsuo asan ha ya pa ena ya kwansoso nne obi nyim na se okobre mi dota jisi afa ni moto so wa anya moto so jisi ya de ne hwe akire ansa na ya de na akọ nti ene so ya din ya insuo no munya nsuo free kwemo de ebi nsuo to na se ebi da kwemo a ne akwasisa ne akobrim brem akwasa bi ka kwanu mu nsuo no baby ka kwanu mu nsuo na woka ho asem ene eksa eno na mokosa yeni musa mo de gumofu so ana mo yenden yenum edi dwale enum nyina enti mo sana mo detia sana edite yeni bibi ensuo no se mo kasa mo ko brim ho akose nsuo a ekwan no tenten sen ekwansi ne be sen ne kwasa enai kwansi ne ya nanti akwasa mo fa form ne kosa na mo fa moto ne kosa ya fa form ne kosa okay enti den na wo kan kire empanyifo a mo ehwe na mutie ye ka kire o mo se ya sra o mo metu nsuo ne bi mai okay yenhwe mo apomuden o we ba panyi minim se wo nuanom wa ha so bebre awo monyim a mo ayarehwe mo etisen ye nante ne akobri ebi wo ho so a ne ya akomampo aho na ya yeko okay ya na how be anim o ha wo mpa uniska wontimi nko ya kwakura na ebi awu okwem kura ya wo monduro ya ba mutimi ukwa wa ba kwa kwaduru ho no na wawu okay enti sei na ma menom eka se omo asetenemu no titiriu ensuo se wo hwe opimso TV a ensuo na ye bana ka no twifamu no eno ho asem ena omo ka se no ena omo kosa enum bi edi bi no omo nuane edi bi si nioma se ope papa agi se ofa moto anaso ofa fom konsini be se nan ekonum eko kruk ba kona ifriso ansa na yedru ha na ifrense brem no eho no mokako sensu ansa na omotimi anye bi ababenum se wontimi anko de na chese ensu to a de beta ta kwanum no eno ena omo esa enum ede bi eno amunuane eye adwuma bi a se omo ye nti eno ene ne ekoso ewo balana krodua imu a eno ewo nsuta kwama be poso constituency mu mekoso na me ne empanyifo no bi atwetwe nkomo ma menhwe omo twi no enye papa enti ebia na wanti ne enti aha busanfo ensio na eda kwan mu no ebini we na enye edru na yanoa ena uhunu sa enye pito nso nsuo na ededa kwan mu ho no bi ena omo
eno ano obenom eno ano de beno aduane eno ano de be de so de nyina enti minim kwan kro mfa so a omoda so te ase ano den chief matese oye adwuma wo Ayresabia ehemfa na oye adwuma no pacho me ye adwuma wo Brim Health Center me ye CBS. CBS no den voluntary worker na ye de boa pemfo ne nkwala mo wo ye potemba bia ye wono enti aha situation not say apomden from situation not say sa bibi say situation I won say bia kwala bi ne ho tukima na wo de ne kɔ Brimu a 4 kilometers ane na mamene kan sa wa anya motorbike ana say wo de ne ba ha kira for example say bia soroya ya ka kwala bi kwene nye nti wo baka se wo de ne kɔduru Brimu ho na na akwala na wa yemre ba hu se na ya ka se safa ne komampon nti ne ye hwene senka mo aban ka mbeboa ya ye frɛ bibi se chip zone na ye si dembi ewa ha na nka enya nurse for bi ebia opin for bi ebia anajo oda ho na ne yem keka no na ebia wo na start a enye nka ye tentem ana de na duru ho because han moto ki bia ni ho moto ni ho na kwen so nya obaga se odi ni ekɔ Brim na wakoduru ho na aja wo afa no ho afa ne ba esa na yo ha emaye ebia obeduru ho kra se fa ne kormompon ebati nsɛm bebree sɛ ebia ya nti asamde sɛ wokoduru hɔ no sinisi enam ya kwan nti na ye ni chip zone nti nka mbatumi aboa na nya chip zone ya na next form minu bi nso wa ha bibi sa asia na nka omo aboa ye ti sutesi ami hu wo ya fam ha no na empo Brim hɔ de na wo ka no ɛhɔ no facility no ne condition te sɛn ɛwa hoɔden enough a betimi ehwe omanfo ama omo ho timi atɔ omo ɛhɔ nankasa situation no ɛhɔ facility no condition no mutisen ho de normal say ho condition de normal bibia ho nke say bia duro bi kura na nu ho a ye wo bibia friend zip line eno ye betimi afre na omo de aba nke say bia duro ni sa company no mu ho de omo hwe nipa all right e bia gi say nipa kro no nempom ni no emo ye tedious den nti ende omatimi aka se aja ewo ndidiso sane meka se chip zone so ebia omuso entimi ndie mumfa no komampo nkra ebia nkwadu na omuso ntimi omega se ne mumfa no nko gi saa na ade ne te ne omuhwe nipa ma aja omuhu to omu enti na kire se Brim ho no zipline no timi ba ebe supply mo nema timi ba pa all right gise ya mfre ebia duru no sa ne kra na se para ne ho a fresi ya obahu se na aba na ede abreye mpacha Ephraim Abraham ako enti Abraham enso ye adwuma ewo ye health center ewo Brim ene na twetwe enkomo no assemblyman wa ha youth leader wa ha mabunu no bi wa ha ma me hwe se metimi ne ebinom akasa na omo nso ameye hono ni omo be ebetimi aka menu ampacho be me na ye nhwe ye frozen ye frame John no share camera no me ye frozen hey your friend John Nganden. Okay John oye youth ewa ha onika ha menika ha pa den mo onika ha menika ha ti say maame wa ha oya abrewa na ha situation na wa ha no emo odin sameka say menika di ntia me say menika ni say maame wa ha no like woni ahwane bia biu want me nya bibia na ya ha no yankwa enye wa na ohwe okurokura dem kakran enti uja no ha enye yi na problem wa say ye ni nsuo nti bebia ye kwakọ san nsuo no so onye obi a ho den kakra ontimi nko na nsuo no kwano no so bebia ye kwakọ san nsuo no within 5 hours ansa na wo de beduro akọ san nsuo abefie so nti adu adwuma tansi kura wo be kwa nsuo na ba na tam akọ ontimi nko adwuma biu ene nsuo so obesa akonya no nsuo ni so wohwe ni a enye ya ni say ye num ne sa so nti emo de ye hia mo bibiri wa ha ngosama enu nti kwa youth na ye wa ha no so ufiri ase wo kokuru maka koye adwuma kura na wo dwen wechi say efie say de efie sitie bibia ni ho
ye bre ye maame fo na omo ha na omo bre because ukotena ho se oye bibi kura na nipa ne te ha wo bre ncha adwendwo be ma wasa den wasa san wechi aba ha se wo sa be bo maame ne ye se wabusia na wo ha no ncha ma youth na wo ha na ye bre pa na kura kai ye bre putumi kwahwe adwuma na waja adwuma na aba ha na wasa betena ha sa ma hu se ba yi nkania nso ni ha mo phone charge ene ebia nkwade wo ha o ma disua mu ekwan be na mo fa so nkania asem ne de o ka akosi sen eni ha de na phone so no so de bibi wa fe no shula ene ya de charge kakra bi so ha brim na o de akọ na mo akọ eden o mo akọ charge amo na wa eden o ma juice ena tutu ye school no so de na kra de o ka ye school de agu ede na amanagu dinti ama school na agu ni se ekwan ni nye ena nsu asam no so teachers for no betina ha omunya nsu onum omunya nsu ndwale nti nipa no betina ha sa within 2 months 4 months no ndwale ti so far as nipa ni ndwale obe that time so chere mo fana de mo so wa den o se mekwa aba no so na ye ba chi bidin eno ano no wa mbabiu so o ha de o ha bibri se ka se ka yetimi nka ne nyina nti de be ka ne se de hia tutu na ye pese ye bo so chere mo na mo mbo ya ne se ye kwenye ensuo so nye ena school no so de bu nti yesremo se mo bitimi abo ya mo ya na enso ye hu se ye so ye ka Ghana ho no bi because ye to aba ha ye to aba ha nya se ye to aba ba bi o your police station me ba o eduru about us so a moko brem ne koto na mo de polling ballot boxes e ba ha beto your police station ye to aba ha police station wa ha ye to aba ha nipa to aba wa ha e be se mo dos kakra ye dos nipa ye bro ba se krom nti bi kwa krom mo ntimi ma beto aba no so fa fe den de ye bro ba ase nipa na kwa akodi wo ntimi ma beto aba nti bia omo amo ha na beto aba no so ti yesremu ye hia mumu apa udin no biem John Ningande nti John enamene no akasa no wo ya branch kama ne ho eden ka obitima kokrom akoye adwumaden enya kakra bafie nanso oja eho ekwa nachi enye hwan na eso abusia no mu eno nti eno da soti krom ha ohwe efie nanso nima enkoye insuo a obenom ana ombenom na pomuden mu ngumesua mu ni nyina enkoye empo ka kwan a fa so ba ha no ni nyina se oni ensa ka kire bekoso na ne mabunu bi akasa menim se obi betimi obi ewo ho a oni ebeto aso ansana mako youth chairman ho na ono nso de kakra asoso amame anase mamenko unit committee member ho aha okay opinion pacho udin me pacho medende Abraham Simbe Benyambe. Okay. Mr. Abraham, oye unit committee member. Krum ha population. Yeah. Basing. Okay. Yeah, about 1,000. Krum. Yeah. Empenini mo friend na ya kabuma. Even you bet me abro sample. You bet me abro. Okay. Major means of transportation then. Well, said the menu anom ne mamenom abubro so no. Ye ka adekesia edikro yinya yentimi nkwanya nsuo se de twere na aka no se nsuo ye nkwa aha enti siesi ekokromu a eden ankasa enne ye no baye nyina tumi se wafu kwan nye de ne beba befa eno baye na amaye empo se wo nuoma bi wo se ka mefa mawo bompa na nsuo bi amom driver ni bia nsuo nya bompa wo kire ne se wo nuoma wa ba na oma na ne kwasem ye baako ye kabala na nipa bedi ho adanse aduane etimi firi kurodua yi mu kokrom no nya dewa ye boye ho moden e wo kuaye ni mu
sɛ meka sɛ afiwei mana nso mpokura na wobɛbrɛ saa sɛ nnɛ bibi si w'ani so sɛ ebi akyinakyi na wobɛyɛ wowɔ no bae sɛ wotɔn de ayɛ a ɛne ɛnya mma so neɛ waka na ɛmma so saa sɛ within 3 days time wobɛnya obi abɛtɔ no ɔma ne saa de ama wo sɛ kwan no nyɛ nti yɛbrɛ a yɛwɔ mu no woyɛ unit committee member yi menim sɛ ɛba no sɛ a asɔndeɛ no nyinaa da mo so motu ho anama bi wo ne okuro mpanyimfoɔ ne unit committee members motu ho anama bi wada wo ma yɛtu ho anama bebree na nipa wa hoɔden yɛ sɛi ɛyɛ nidisoɔ yɛ ana sɛdeɛ wokaeɛ no nkuromafoɔ no ɛbɔ yɛ n'akyi pɛ sɛ yɛbɛyɛ mmoa bi di aboa yɛn nso yɛntena so saa yɛ ana yɛkeka kɔ n'akasiem pɛ mmoa ɛde firi hɔ me ne wo kasa yi well mo ayi ne nko ana megye sɛ menya maa so but ɛfiri ha nkɔkɔɔ nyinaa mewɔ radio stations bɛɛ mmiɛnsa sisi a meyi ɔmo namba na mefrɛ ɔmo a wobɛdi ho adanseɛ sɛ metɔn kuro yi paa wɔ hawa yɛte mu yi mu meka ne nyinaa wɔ mframa mu agogo wokɔ hɔ nom a adanse fm salt fm metumi kasa wɔ so paa tɔn me kuro yi de ma sɛ yɛwɔ haw bi te sei ɛno nso pa ho a me honorable assembly member me ne no nso ɛta di ho nkutahudie me ne unit committee no nyinaa a yɛyɛ nipa num no metaa de me haw yi kwadan wɔn ne yɛhwɛ sɛ yɛde ɛbɛduru yɛn wura honorable hɔ ma ne duru n'akasiem ɛwɔ nsuta sɛ ɛbɛyɛ a abɛn bɛyɛ yɛn mmoa nanso yɛapema yɛwɔ me okuro yi mu hwɛ baabi a meduru menka ha m'ani a about 40 years deɛ meduru 40 years na still nsuo yɛmɛtu baako sɛ yɛ yɛka sɛ yɛwɔ ani daa soɔ sɛ nsuo baako pa a yɛatu a yɛnum ni 40 years problem no ne sɛ ɔmo tu bi na ɛmma ana ontu bi koraa no kwasɛm yɛ baako as a government deɛ mprɛn baako ɛna the year 2008 mu hɔ ɛna yɛbɛtu bie yɛtu yɛ no ɔmo kyerɛ yɛ sɛ nsuo no wɔ hɔ yɛkɔ a mɛkyerɛ baabi a yɛbɛtu yɛ no ayi ne da sisi hɔ nom yɛtu nsuo no wie yɛ a yɛto aba no ɛno ano no yɛmɛfixe akakra na 20 years so ɛda so wɔ hɔ of course ɛwɔ hɔ a yɛkɔ a yɛbɛkyerɛ sɛ ɛna ɛwɔ hɔ ni enti ɛno no ɔmo kyerɛ yɛ sɛ ɔmo nsuo wɔ hɔ na kyerɛ sɛ nsuo wɔ ha but government side deɛ saa baako pɛ no ne yɛbɛtu yɛ a yɛnim by World Vision ɛba Ghana man mo sɛ ɔmo boa yɛ no waa wonim na ɛyɛ by contract ɛno no yɛntum nnuro akyire biara wɔn tu bɛyɛ ɛnna enum bi na wɔn nyaeɛ a na wɔn ayi ɛyi na wɔn agyae na wɔn kɔ. Nti mɛsan ba hɔ na yɛbɛkɔ sukuu hɔ na yɛakɔ akɔhwɛ ɛhɔ nso ne yɛde ho nkɔmmɔ ɛno nti nea ɛkɔ so ɛwɔ balana kuro yi mu ɛno no madi kan ka kyerɛw sɛ ɛwɔ Nsita Kwame Bepɔso constituency ɔmo MP ɛyɛ Honorable Adelaide Yagyewa Ntim ɔno na yɛ ɔmo MP ɛwɔ Mpɔtamu ha yɛbɛhwɛ sɛ ɔmo ha yɛduru n'anim ana ɛnyɛ n'anim ana mo bɛn ɛna as MP wotu afa ho assembly no sesei deɛ ɔmo nyanya MC ana DC ɛno nti yɛnim panyin a ɛbɛtumi de ɔmo ha yɛkɔ akɔto n'anim ama wɔtumi aba ne mum kozi sɛ ɔmo ebi MC ana DC no deɛ yɛbɛhwɛ na yɛne wɔn mmarahyɛ badwani ɛwɔ Mpɔtamu ha ɛnso so ɛdi ho nkɔmmɔ na ɛmoa bi ɛsɛ fata bia no wɔtumi ɛde aba maame nkɔ youth leader hɔ chairman o manfo ɛha no bi nie so far den na wo nso betimi aka fa ho yo madam ase anopai de kakra me waka ne se me manfo aka medical abo medin de mako Ebeneza me youth president a me wo kru da yi mo ya how de say de me manfo eka no ya wo how titru ane yensu sem ya po medin se ya mamefo akasa se obi yare a agye de ne nante efri ha kɔ brim ana se mampon
na sense ya kwan nya ntino ebi timi fom ewu enkaka apemfo no ebi wa awo beka na najo kwan ben so na obefa so de na durukuru na akoye ahaw enti ebi timi fom ewu ana ya school sem so no they say ya kase na ya school da ye nkfa na school for no nyampon but ye be pese ye be ko school no makoye school ni bi ani school mo essence teacher for ne dey eni ha ana school no kura nya ben na see ye well vision for na be dum ye esiye timamfo na na do ma honden bo block ena well vision for my chance ni nua ye de den ye de boss so school no eso apa agu a teacher for no mo so nyina ye den eko essence nsuo sam no enye ena CS bia so Mohammed che community no mo ba no mo form back omukọ eye na yensuo se de hwehwe ye no yesesa ka kwa mu nsuo ena omunum anaseme manfo enum tie besre aban ne ankrankra motie yanka se ombeso yase yehia mo yeso ye Ghanafo ye wo asantememu ye ni semfa ne sesremfo kra mo wo srem no mo nye de mo pebia ne ye na ye wo asantememu no ye ho ekire yen ase ni Ghana enti se de mo kan ye besre sen kan betu ye this anase ye nyanya this ye ba ye MPD minim se abato brem no oba ha ema obihu ya hawo no bi enti na ye besre sen kan mo so mo mfra no so no so be boa yen wo sa ahawo yi na yesu se de be ya beka se nsuo ne enkwa se ni nsuo ya yentimi nya bibia o se de me manfo ka no emmamu ne bebre wo krum yenso ye mu bi ye kwa yentimi ntena afise ye maamefo wo ha abusua no wa be da kwa agya mo eso sambo wachi na obehwe na ehwe sa abusua no se de hontintu se de ye nyina ye ka no ye hawo de edoso but ye kakra betimi aka kire mo ne yensuo sam ye school sam ne ya kwan ene health facility se de na me braba ko kase etimi nya chief compound bi kakra bi kura na ebe bo se nka betimi abo kurudua ti ya hawo no mirasi enti youth leader onso ena na akasa no yebeko school ho ni akohe se le sitie na ya hwe bia omudi ka kotu nsuo na ebesinne omuntimi nya ho hwe no na ni nyina chine wi a ye ni assemblyman na wompotema enso akasa na wachire ya na mo as assemblyman otu afa ho ene de ntia opempempem a enyeye na omanfo asetran sakra bia entumi ememo eno nti yebehwe na yakoskum ho na yakotwan commons